adansidie a honhom etachi wodi kɔbrɔfo kasa mu a ɔse spirit empowered witnessing abusiafo kɔta yi mu nyinara yɛhwɛ ɔkwan a yɛbɛfa so na yanya namfo ɛde ama Yesu Kristo ɛno ne ho adusua na Yesu yɛwɔ adusua a ɛtɔ so enum yɛde ho nkyerɛkyerɛmu ɛde bɛbrɛ osisia Madie ben ena konkon odi poten ewo ya dance die mo person said look edu baby no ntimi nka ebi abako pe na nsutrara ne na so konkon no ba mo so obema mo tumi na mo de nsem no be hya asie afri Jerusalem enti won konkon no tumi a wo ye ne se ma wo timi kyanyame asem Moma yemfa aseda sonko emfa matwedi ampon yankopon sanse nadom eni na humobro ena ama menomienu yeda so eti enkwamu hwe enema asi ewo wiasi mu ayeda so tewo ya na chese onyankopon abo ye ho ban ye pa me mamu nyina nso akwaba ede enchia sonko nso de ma munyina adofo no ma ewo babia mo hwe nyina yeda mo asenso se da biara modi mo fidie ede to hase maye ne mo yesa adisua we London Ghana memenda akwanwefo Sabbath School ena fe trust mu pensem mu na otwi mu no yede adusua sonko pa na yede bro mse kota yi ehya ase na otwi beye enani adusua ya yede brewi eye adusua etoso enum ye ne wadikan aye adusua no enan na ene na otwi die ohwe adusua na tifi asem na ose adansidie a honhom etachi yede ho mpensem mu no ede toa musosesia na ansa na no momyenkotie enwumumra yo yebeda enwumtofo yi ase na yasan amamo akwaba biomiwo abegwafo soronko ahase ya ne omoba beboa na yede ene adusua yi mu mpensem mu ede abro me de musonfo Bismarck
mensa ene Chediampon Nyankopon adumunti wode abdofo no mu mensa na abeka me ho ewo fidua yi mu ayede adusua yi mu pensem mu ede ebro me wo Elder Alex Collins Alpha eti menchen hase Elder yene Elder na eye adusua yi nti de biara mo amohwe no mu se de biara okaye ho na yesa adusua yi ena enne me botra sister Mavis ose boachen so abeka me ho hase me sister Mavis hia wo ha chepa ntino Mavis yema wakwa na me botra Mavis na me ko Pastor Fergus osu boaten ena nenso Pastor ababeka ye ho wo hase Pastor eye so for Penia or South England Conference or no na Dasaba School and afi Adventist Muslim Relations AMR on na yomu Penia wadano de biara ye ne pastor na yesa addition and so Chediampon Nyankopon de Pastor beka ye ho Pastor yama wakaba great answer na ye be share ye addition as no moma ye nkate ani na Pastor obebo empire amaye Yehowa yaba wanim bio yebibie wasem be ma yenti ase be ma yenhumu be kyerɛkyerɛ yen wo Yesu din amen amen great abusiafo sene medi kan ekai kota yi mu nyinara ohwe ade a Yesua na renya namfo ama Onyankopon say making friends for God, the joy of sharing in his mission. Ye nya namfo ama Yesu Kristo Nyankopon anija e wo say yen so ye che ne som dwumadie no mu e na ye ne wo ye wo last week edition na ye edition the pa odima intercessory prayer say wo de wo yefunu eto na wo bom paye ama wo yonko na nya wankasa wo yidie wankasa wo pe Nyankopon na nigisa de ne ho pa sanse Yesu Kristo eno na obeye maye eno na ogusu a oye maye enti se wo ye no asasi so a Nyankopon ani age ho pa eno adusua na de bro last week no na ye koyanim de ye koyanim na eye de ena adusua se adansidie a honhom a church is spirit empowered witnessing so wo hwe yen ka abosam na ye fa yen ka abosam no efri Acts chapter 4 verse 31. Acts chapter 4 verse 31. Maybe say why a crowd wa yen hwe yen ka abosam no. Mama inte Awurade asem. Na wo wie asori no. Fa ko a wo hia ye ho wo soe. Na won kronkron hye wo nyina ma. Na wo de nam ka Nyankopon asem. Amen. Amen. Great. Me da say wakan amaye. So wo hwe yadisua ya usua ya na wo hwe ba bia wo fa sa kenkansam yi edifri ya. Abra Yesu Kristo di kan ka kire asuafo ne se omo nkoka ne nsempa no. Enche wiase nyina no hwe sa sudie no anase sa challenge na yi. Yesu Kristo de ma omo na ebe challenge bia enna fom kra. Sanse wo hwe akade a no mo no etosini. Eno mo nso no mo nko school ndru ahen bia in fact no mo ni bibia o mo de beye eniema nti se ka che se ne muti popotwa yi mo nko ka asem nche wiase nyina o hwa na ebeye edin pa na nso na o mo Nyankopon bia ono de bibia no o tumi se obetumi aye na o hwe abra honhom konkon no mo ko hye ho na afi o mo bom paye na honhom konkon na wa hye o mo bo na eba wo mo so no ehun kakra na wa poche dia ye nkabosam no dia maya ye di wura yen addition ti the whole na wotwi mu ye behwe tumi a konkon ewo a ade anka enye possible se nke bitimi asi na enam konkon no so atimi asi eno na ye pese ye hwe in terms of science ye kwa kudi adanse ye no tumi ben na konkon no dwumadie ben na konkon no edi power ya dance di a yenso ye pese ye de ko abonten eyi eno na sa na otwi mu nyinara maboafo ye ebeboa na ya komuno na medical ashase afri pastor enche pastor say mi bisa wa me pese mi hu role ana se dwumadie ben na konkon odi poten ewo ya dance die mu. That's Bismarck. No kwasem pe ni menhya se mfiri se
ade bi e friend entity mu ya pa so oni wonu bi wo ho na eduru bre bi na se hu se ase on ni won entran che bio no ono ko ba bi no oja wo nko awo ho a se pa se wo hu se de osi bua wo fa no oja ho no ya na ya kakra Yesu ni asuafo ni nyina hia anante kakra ana akodu gina pen bi a Yesu a wabo asuafo no woni ma bibre mu afi de woka kire mo se enche mefi mu nchen ana wasan ka kire mo se kwa me kɔ no eye se me kɔ ise se man kwa oboafo no oma na me kɔ dia oboafo no obeba waka sa se wi nkremu ara se obi anetie no ka kire se me kɔ no oboafo wo nso ni mboafo kɔ se bia wo fa bi no ode wugya no wo papa bi no ode wugya no wo nua ba bi no ode wugya you don't even know eno anso ka se man kwa oma me kɔ dia obeba na mpese onyame asem no a eyi sa asem a obusai na Yesu Kristo asem anu wo ka kire wo no no wo ka bibia kire wo mu se oboafo bi ba na yentie nya kenka asem no de ma yen Yohana sempa etie ye dunum jemu aduenu nsia ane aduenu nso wo ka asem bi a kire suafo no ha ma yentie ase na ochiginafo a mesoma no mabrɛ mu afiri agya no nkyɛn no kura honhom a ofiri agya no nkyɛn reba no sɛ onya ba a ɔno na obedi me ho adanseɛ na mo nso mobedi adanseɛ efiri sɛ moka me ho firi mfitiaseɛ amen amen nti ne wo ka ha no wasan akyerɛ ne mamienu wo se wochiginafo foforo ɛna wasan akyerɛ bi okura sɛ no kura honhom nti sɛ wochiginafo foforo no a no ne di bi osan no kura honhom Abuni beka say the spirit of truth. That's right. Mesoma no amana ba mo nkyɛn. No kwasempa ni sa aboafo na wo ka ho asɛm wo ha no. Sɛ wo de ko Greek kasɛm pa. Ye watu din sɛ Parakletos. Na Parakletos ne kyerɛ helper. Na helper ne ye obi a asɛ o go alongside with you ono ne nam, ono na ɛkɔ ɔka wo ho na ɛba mo bia ever ready to help. That's right. Parakletos. That's an Greek as an H. Enti sa ni pay a Yesu Kristo ka kire say oba mo nkyɛn no no kwa sempa ni ebemasuafo na ni age say oh so we have Parakletos with us we will not fear so no ka ye ho dia ene ye nsuro ene na wo ba no ni dwumadie ben pa no wo beye akenka sam na kyerem ye hu say obe famo so adi adanse afa me ho testify about me and that one money man nanti o wona munime wona makama sem nyina akire mu nti sa dance die bi pa wo ho no pa enye obia na betimi aka se hwan mo enti mo bedi me ho adanse enam no kware honhom ana ho kronkron no ebio ho kronkron no aba mo di adanse na danse na mo bedi fi se mo ne matrase fimfitiase akosi na wieye ho kronkron no no obeyi wiase aten bone ho obefa mo so ayi wiase aten ebone ho efiri se me efiri mu nkyɛn ayi de ben akɔ efiri se mo gimedi aha no de wɔtwe wɔn adwensi so mo hu no se oyi wo ho aten ɛwɔ bone ho no me ne wo mienu pa de emre ye wo yemu ye bone da wonyame bone bia ni mu nti o kyerɛ yɛn se oyi yakoma no anka akɔ chiri far away from God no odi yɛn ba wonyame adie ho ama yenya dwensa kyera honkonko ne betima yesa anyama we enti ebe convict yen of sin honkonko no abio nso no ebe say yi atan ewo wiase nyina efa trene ho e kyerɛ me yehunu sɛ aha no onyankopɔn kuto ene trene ni sɛ honkonko no efa omu adi adanse de a ene wo yi wodi omu adi adanse sɛ wo no efia ye omu ma filthiness ena aye omu ma wakoma aye sum na honkonko no ba ebe hohoro akoma no ho e hohoro nipadua no ho e ma wutimi yade a ehye nyankopɔn ani wonyam na honkonko no abio asan yi watan atemu ho na dwuma wo ye no so pa enti ebe masuafo no hu se se honkonko yesa ne ma we nyina ama ewiase sudifo nyina bebu na tan de a ene na kyerɛ sɛ mintimi ntrase na ye sɛ mekoka onyame asɛm ebio honkonko no so no
ebe lead yen akọ nipa bebree nkyɛn ɛfa Yesu Kristo ho ebe lead yen ntimi fa ya ho de nya hwee konkonko ne be lead yen konkonko ne bio be me yi onyame aye we glorify God so kenka Yohana Sempeti don so nchimu ba ko na wo kyerɛ ne monyam a ɛsɛ yɛde manyame that's right konkonko no ebe fa ye so am ya yesa konkonko no aso me ye hu your responsibility to witness ya sɛde a ɛsɛ yɛdidi adanse no kroma asa nyame konkonko no a wo ka ho asɛm wo ha help and paracletus no sɛ ɛba me no mienu nkyɛn a nia ɔyɛ no sombo kɛse ne ma wo hu wasɛde sɛ ɔyɛ Kristo ni I want him in transit na wiye no kra wo konkonko de sa yɛ pa ne sɛ ebie me no mienu ani ebe ye hu the possibility in people around us enipa atwi ho ahyia wo konkonko no ntina nka sɛ we de we kramoni mi nkɔ ne nkyɛn we de we buda ni mi nkɔ ne nkyɛn wo konkonko no a be lead wo ko nipa bi a ɛsɛ ɔkɔ no mo ka nyame asa ɛnyɛ ni yimu obia wetime di nyame asa ɛnyɛ na ɛsan ka bi o sɛ sa na tie pa de ne tumi ben pa ɛna wo konkonko no be ye ama me no mienu a ɛnyɛ yɛn ya ho odin ni tie wa ne sɛ wo konkonko no dwuma a wo ye ne sɛ tena se ɛnyɛ wo ɛyɛ me ɛfa me ho na sɛ nsakraye bi pa wɔ hɔ a ɛsɛ ba nipa bra bomu a wontumi fo ho odin nyɛ ɛyɛ wo konkonko tumi ɛna betimi ayɛ ɛnyɛ wo nim deɛ ɛnyɛ wo nyansa enti wo no ɔbɔ degree sɛ dan a wo konkonko nka wo ɛnhyɛ wo din ɛma wo hu ni wura a wo bɛyɛ nea ɛmfa na ɛnse na wo sɛ wo konkonko hyɛ wo mu dia irrespective of your degree ɛbɛfa mu ayɛ adwuma na deɛ wo bɛyɛ no nso wo hu sɛ ɛnyɛ wabodin bi ne wo nyankopɔn honhom ɛna ayɛ afa wo mu. Great. And I say, say, Pastor, wa church, Jumadias, home concrono, dear pa, I for not me sign aka, must say, ye shit to me, a walk home concon Jumadia, O.D. and my abra, ye quakudi, a dancing, a pastor, tonobo, a church, must say, home concrono, or ye helper. I just say, why ye boafo. Just a woo quakudi, a dancing, home not na ebe boa, when you want one thing. Nipa na wone no kokasam no honhom no na besiesie na koma ti akoma den akoma ye bibi basa no honhom no ebedi kan kosiesie na won so wasam krompo a wokọ akoka no honhom no na be guide asam a wokọ akoka na timi anya impact a ewo se enya nti se wokọ akodi adanse a ani gisem ne se nya wo nko na wokọ sa paracletos wo ye helper no ono ka ho a okwa baby ebe ye din bia no no mumu koma eno akọ na se ebema witnessing no aye right enu nti na abra Yesu Kristo kọ no oka se honhom no ba mo so a mo bedi mi ho adanse wo Jerusalem Judea Samaria ani wiase afana nyina ampa so honhom no ba ye no omutimi di se adwuma no good na me back Elder Collins so na ma bisa no se sa asemia honhom asemia ye kan sisia so wo kenkan so wo hwe Luke a watchro asmafo enwoma na so wo hwe Acts chapter 2 verse 41 a wo hwe Luke record time o mo kan nyamesem na nipa 3000 etimi ebebo asu na sa hwe Acts chapter 4 verse 4 so a or recorded 5,000 men and also in fact it drew baby crumple na on timi embo numbers no because na fe de agidi4 na den doso na me bisa se ufi se adentina Luke to no bo na or recorded sa mishina omo ye nyina ni nipa dodo ye omo nya ye nyina o hwa adusia ben no pese ye nya in terms of mishina ye kan wasemi yo me no best mark me da se me be free baby pastor ewie no once pastor bobo honkonkron na dwumadi a odi no o kan se ba akraje adwuma na honkonkron no na ema yetumi ema ya hoden ema ye de ye enti so kan Acts chapter 1 Bible di adanse say Yesu Kristo ni nasuafo wo ho ansa na obekọ no a obehye mo bo afa honkonkron no de o ka kire mo say me di adwuma bi hye mo nsa na adwuma na am de hye mo nsa no me pese mo de sa adwuma yi nsem yi ekọ mo ntwen kopem se honkonkron no beba mo so na se honkonkron no ba mo so obema mo tumi na mo de nsem no be hye ase afri Jerusalem mo de beko Judea Samaria any wiase Babia. Now just cast your mind to that time. Say,
ɛmfa ne sɛ wowɔ adwuma mu na chief executive afrɛ wo moyɛ nipa 12 pɛ o na chief executive sɛ ɔbɛma mo targets na ɔse target ɔde ma mo ne sɛ asɛm wei mpɛ sɛ mode kɔ all over the world. But most often, so we more bitter just where so match with sending nipa na ho this city. These were just common people, 12 people. Peter on call university biada or no a person or year juma. Omoma Kenyana, they were just common people. And from even say nimdiani waypoint no krano mutosima. Omo do one so omo ye nipa 12 pay. Now, apart from that in Pokran, at that time, no, so much was a quite ben so pani a bit him then sem yako, amako ferry na yaya to say, a dear bia, a jumana de show mono, and yet possible. But I know catch almost a moon train, copy himself home, concron bebamoso. The Bible, dear dance here, says, so kind, Acts chapter 2, verse 41 and 42, on the day of Pentecost. The difference there was said it was the same apostles, no, but the difference at the day of Pentecost was the introduction of the Holy Spirit. Now, Holy Spirit, no, by the Bible, see, Peter, sorry, the same Peter now, just before the introduction of the Holy Spirit or Kasai, when that number of souls, no, now from one sermon, no, 3,000 souls were added to the church. Now, Bible saying, "Kasau to us Acts chapter 3." Peter and John, or Modi Onyankopon to me cause sa branty be yare. No more san yare we and a chain a don't be brim or mobile. The Bible can Acts chapter 4 say, San Semna by ya the whole town why talking point no. Within short days no, na number no more move from 3,000 to 5,000. And see wow, near Sanko Acts chapter 5, Ananias and Sapphira, and dear Twasunina, Yachio Moko, Council Gamaria Kasai. Bible say, and also question, Nanambes, no so quan or Moka, say, Cradie, look, Dr. Luke, difficult for say, or the number crab so. Like the numbers were just increasing and increasing. Acts chapter 6, verse 7, Sana, sorry, also increases, Acts chapter 17. Apostle Paul in the second missionary journey na asem no so increasing any pan doso. The whole point Apostle Paul person kan wa hane say ba akraje adwuma hon konkron na ye adwuma no enti say ye pese ye hu the results of missioner in fact nipa ho odin because tama no mo Jerusalem Holy Spirit they were the same people, but on the day of Pentecost, what made the difference was the introduction of the Holy Spirit. Sometimes we work for God rather than work with God. Pastor Trichimono say the helper, he works with us. So we say akradia juma no de wa hoden wo do nim die wo de wan kasa wa hoden ya now you are working for God without say wo train Holy Spirit no but so ma kwan now the Holy Spirit no ye juma you work with God that is where the results start coming in. Okay. Me da say pa say maybe special de kakra ka ho. Say the person de ka ho ni say tro na ma ye hu nipa bebre nipa dodo. Eto da bi so a said the asem no betre said the minimum na atredu yeso no esuafo ne penso na ye ni ho but said the atimi atregu yeso no to da bi a nipa ba akopɛ on say the doctor kan ye no nipa 12 pɛ ba akopɛ sorry kasa nipa 3,000 to da bi a nipa ba akopɛ ya ye de toto ya esofo pastor McFinley or Sabbath school kwata edi a yesu nyina ya Ebra oba Ghana Acts 2000 and na all can or no an life story. Say omo ye revival kese crusade kese pa na osofo kasa so se no oye powerful. Na okasa wie ye ni nyina say ni nyina kwa na wie no onu pani nipa osakra ye obo eso. Nti na ohwe nipa ni so ye na nkahwa mudi aba. Na enso so no ye nyame nete so na enso so no ye kaisa ye nim hwe class 2000 de mi ankasa na me ho. Akra nyakopon nam nipa ba akopɛ ne so gye ye. Saa na nipa na omo gye asem ni nyina so de beto aso saa e na atre na eche. Teto da bi so a me enhwe numbers no said de look edu ba bi no ntimi nka no. Ebi aba akopɛ na enso trara na betre. Amen. Yes, and you know young show before we move on that calling so what omo no na it based on nipa 12 no omo ye
asafo yɛnhwɛ ɛnnɛ yɛn safo yi ɔkwan bɛn so na yɛn so betimi aka yɛ ho abom na yɛtimi atimi so anya sɛnea ɔmo nya ho konkoni yɛn so yɛtimi ama asɛm na trɛ sɛnea ɔmo apɛn so ɔmo timi yɛ me nua best mark me da say am say question no ɛno no wabisa no asafo no dwumadie pa no at the heart of the mission of the church and say Ebeji Accra or say we have all been saved to save. Enti asafo a esi hɔ a enyi Accra no na ebi akwan bi so no missioner onyankopɔn de man ebi na yewre ye afi. Na so mo yenhwɛ Okaso among train Jerusalem kopim se hon konkron bebo mo so no they were meant to go through some exercise. Okaso among mom paye omunyi yi omo ho otan ne niema e wo mo ntam ni nyina mfiri ho. Enti adusua no de maye se onyankopon afrɛ ode yesi ho sa asafo se dwumadi ode a share ensane se yemra na yemeka no ne yenya akrade adwuma no no se eno ye the center of the church business. See a dem paibo, see a yiji nyina wo ye mu nyina free ho sebeya ebema kwama Hong Kong krona be hye mu. If a church is there, na the church no enye missioner, then probably Holy Spirit ne mai. But the Bible can say Holy Spirit ne ba, you cannot sit down. If the Holy Spirit na juma say, what do ye juma? Nti oba wa so nsa, e de wutum reke ye juma no. Nti yesa asafo ne ma kwan Emma, you prepare your heart. Now, so young home no be kind of one, and ye the Akradia Jumano, obey the core of the mission of the church. Yes, me that's a pass or hitting Huamame. Now, babies, my member also so called trust more. Be kind, be your Christian whom and Sabi, sending Concono a day or Yankopon Crophobia a year, a Juma war, and Rebi Netibiabimu. Now, you shall be to me a free. To me, I'm concerned or hunting. First of all, no, my share Acts chapter 7, verse 55. Acts 7:55. Yeah. Nanso no dear. Na honhom kronkron no aye no ma. Na ohwe soro din ehunu Nyankopon anim onyam ene Yesu se ogina Nyankopon nifa. Amen. Amen. Then na Stephen asem na the told Stephen no. Yen san jump na yen hwe Acts chapter 8. Verse 29. Yababe no so. Na hon kronkron no ka che Philip say, "Twekoti ase na me hu." Amen. Amen. Great. And now sa kan Acts chapter 15 28 ni 29. Omayenti erade asem. Na oye hon kronkron ni yen say, eye se wonfa adeso bi nto muso. Gidie ehia ya eni se munye mo ho mfiri enam a wakum ama abosom ni moja ene mo a wahwie wo moja wanhwie wo moja enwo na wowui ni adwamammo mu eno na se muyi mo ho firi ho a eye ensi muye. Amen. Amen. Great. And also a time wana Paul akokanya mesem ma mama mufu so agye asem na di na fe ababa yenta wanta wadie yenwe namben yentwe twetia wo hen na wo se Jerusalem asafo no council ni hia e na ho konkron nam Peter so da sa ade yadi ede kire wo mu se okwan amomfa Gentiles no emfa so enie na obi antimi nya onyankopon anim adom earlier on no as 7:55 near Stephen and so in the to Stephen na ye besi na bo na nso ne okaye e na afensi hu Philip nso hu konkron direct ne se onko Ethiopian Eunuch no nso nko church mo so hu miensa ani die ne betumi asua free sa niema asisi wo sa anuane mu ntami em say ye hwe so hu miensa ye kenkan ye nyina edin ba ku bi edi kan pa wo mu hon kronkron na ensisa ehweso miensa nyina mu so na adasedie bi ikoso na adasedie no ba in different forms and at different approaches ye hwe Stephen de na odi adanse hon kronkron na hyenema odi onyankopon ho adanse de won hunu nyame ayi ache na ohwe soro oda na di che amamamufo atwa no ho hia na enso na omfa ne tototo fisa omu de na omu sunsum no na afa de wi ache kwan se omu si na bo na enso so de na omu ye no ono na nam se honhom na hyenema na nani hwe soro na ohwe onyankopon anim onyam ti no
ne na omo ye no wanhwe omo nipa bone a omo ye se we mu de omo ye udifo na omo kra omo afufa abo ne kuta omo de bom ntimi nwane na emom no oto aso hye Nyankopɔn de animonyam kosi se oka asɛm no na omo si na bo ma ne de wuye enti no de Onyankopɔn ho adanse e wa ahohiahia mu e de ko wuo mu na se ye hwe Peter de no so na ebra Philip de na ebra ya obohu se wono no na enye se one Ethiopia ni na nenam Ethiopia ni de no fi kroma ba Jerusalem abesom Awurade baba abesom Awurade awie na honhom no kire ne se kobia ye sei na Ethiopia ni bi ho na ohwe dokre no ampa okoduru ho no mpo no ekon obefa so approach no no honkonko na ka kire se tripping ti ase nam no enti o tripping no na bro tripping ho no hu se okenkan Azaya ngoma no enti ma no busa ne se na ne okenkan wuti ase ho Nyankopɔn honkonko nam ne so ema ono so ka se opese obi anka mede mehu enti ono so nyame honhom na ahye ne ma na direct ni free ni fie bebe o abeduru ne nchen no ema onya abre chirechire ni mu ema obo esu na nam sa Ethiopia ni ba akopɛ yi so no asempa na ne Nyankopɔn aka cha om se ebetre no enam ne so trefa ebibimam nyina the whole of Africa dakopɛ no honkonko adwuma oyɛ woni mu no ekɔ Africa nyina na ye hwɛ Peter de na Onyankopɔn ema ne yi kyerɛ asafo no nipa foforo abamu to da bia na ekuta nneema bi wa ntiase enye adwuma nanso so no Onyankopɔn honkonko no kyerɛ Peter ma ne kyerɛ wo mu ne empo e wo se wo mu di na kyerɛ ye adansefo yi no enye se bia ye sɔre se ye fa twɛ ne kɛkɛ na emo wansa na honhom no betimi ahye ye ma ne to da bi kura de edi wura ye num edi eniema ekɔ yi nipaduam no ne nyina e contribute efise tro na da ne nyina di wo tro no mama ye ne ye ni se ye die nto Onyankopɔn nam so kye na ye hwɛ adesua na ehu se enhwɛso ahodo kura bi ka biensan ye ho nti Onyankopɔn to the point say bra na Paul mo omo de yesi asɛm ne de amamo ye to aso akɔ okenkan Acts 16:6-10 hona omo de no omasem nyan say oh te say wo free Ghana wani kire Accra osio ne me fa ejoso me fi ho amasti konongo na afi me kɔ Onyankopɔn redirect no say no de wo wani mu nya ho na mpese wo kɔ honhom no hye ne say emfa ha na emom ebi kra me fa say de Ghana ye mfa to ho a san wo kine ko bi a boga kra san wasan be sie twam akɔ Accra na nam sa na mo na honhom no kire ye no ema enne Europe ha nyina Onyankopɔn asɛm no ebeduru ha bi enu ntie kansi so sɛ Onyankopɔn na ɔhyɛ onkonkon bɔ no na ɔso ɔna ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn ama yakɔ no kura mu ne ade asɛm na kɔ no na kwan yɛ akyɛwakyɛw nti ɛtɔda bi so na yɛ di adanse a eni se yɛ di ani sɛ kyinkyina de yɛatwerɛ ɛwɔ mu yɛ nhyehyɛe a ɛhyɛ nyame animuonyam na nso sɛ yɛn tie ɛwɔ se yɛtie honhom no ansa na adanse ebetie de afɛ Nyankopɔn no ɛdi mu na akɔ ayɛ adwuma sɛ de ɔpɛ sɛ yɛyɛ no great me da sepa na ansa na maybe so be rest no I mean be so day by day and that biara no as Christians no ayɛ so pɛ sɛ kodi adanse no ɔkwan bɛn so na yɛbɛfa so atena na honhom no okasa kyerɛ ya yate se me ye madwen se nka me plans ni ba honhom ne se me nkɔ ha sei na matimi ate honhom ne nka na maye de e wo se meye se ye de toto ya nkasa kra ya brabo ho a meti aka se wonam ba bi kra minimum wo so nim me ebi a me nua be ma Bismarck number bi onim se me ba ho me so bi kra me nim se wo ba ho but in the midst of crowd be bre kra no se wo kasa meti am recognize say Bismarck dey kasa because me ne won kita hodie sa na ene Nyankopɔn konko hikita hodie no esitie e wo se da ne da nya de mpaebɔ tresem sua na sa ne ma ne nyina no ene beboa ma honkonko no kasa yatenene fi se yeni ne kita hodie a twere no onam honhom na twere enu nti yesua twere no honkonko ne ma oye wo mu ne hweso ahodo ne nyina ye hu sa na edaadi e wo ye mu se ebema empaebɔ twresem sua eni se yetu ye ho afini ma bebre ho no ebema Onyankopɔn ho nkonko na betena ye mu na se honhom no tie mu ampade a okasa enam se yenim no na yafa ne amakwan ne ne nante se de enkyekye mu edikan na ba no okasa ye betenene
maybe Smith awase se waboa na wakyerɛkyerɛ saa ensɛm yi mu ɛyie wɔ suahunu ahodoɔ mmiɛnsa ya hwe sɛ ne ho konkon no ɛde saa anuane mu ɛdidi dwuma na ɛkyerɛ sɛ tibia bia yɛbɛkɔ mu sɛ yɛma yɛ ho kwan na ho konkon no de yɛ dwuma ɛbɛyɛ te sɛ Stephen ɛbɛyɛ te sɛ Philip na ɛbɛyɛ te sɛ Paul ne Peter no nyinaa sɛneɛ ɔmo yɛ adwuma no. Now na ma get back to me sanko pastor so na mimbisa no pastor yɛpɛsɛ yɛhu the relationship anasa yɔnkofa ɛda ho konkon onyankopɔn asɛm ɛna afei adansedie ayɔnkofa bɛn ne da saa nneɛma yi ntɛm. That's it. This mark that's a pass. Yetie ni a Dr. Takachire yɛn ni a yɛnua ba Mavis nso kan yɛ no a nokwasɛmpa yɛhunu sɛ ho konkon edi dwuma kɛse ɛwɔ mo kasa yɛ nyinaa mu na nokwa sɛ sɛ yɛka akragye pa dwuma de a nokwasɛm ne yɛntimi enyi ho konkon yɛ de emfiri mu na ho konkon dwuma di a wɔdie onyame asɛm dwuma di a yɛdie adansedie dwuma di a yɛdie no ɛde danso kakra ho konkon no ɛna ahome agu onyame asɛm mu na nyame asɛm no akɔka nipa ama nipa fa hoɔden a onyame asɛm mu akasa na asɛm no a ɔkasa no atwe wɔ nipa adwene asi onyame so na nsakraeɛ ɛyɛ adwuma. Enti sɛ mede kɔ asɛ mɛfa ne sɛ akontabuom kakra anaasɛ mass mu kakra bɛka sɛ Holy Spirit breathed in the word of God is equal to change lives that gave New Testament church power to witness. That's right. Nti wo kronkron no ehome gu onyame asɛm mu no ɛna ɛde onyame asɛm no mu tumi ɛyɛ adwuma wura nipa mu ɛma New Testament asɔre no etimi ka onyame asɛm mu di adanseɛ. Nti yehu sunsunye obia wɔ ne dia wɔ de bɛn wɔyɛ. Nanso yehu sɛ wo kronkron akɔyɛ sɛ asɛ na ɛna yɛ jump start a start bibia amadwuma no ɛkɔ so wɔ sɛ deɛ sɛ ɛne fata. Nti wo kronkron dwumadi a wo di anate ne nsonsoyɛ no yehu wɔ mu paa ni akenkan sɛm bi wɔ hɔ amfi sɛ yɛbɛkenkan na mɛbɔbɔ so ebi ani yɛntimi ankan ni nyina ba yɛnkan baako bi anaa mmienu bi asomafo nwoma na 89 gyigyemu ɛyɛ 9 asomafo nwoma 89 gyigyemu 9 yɛntie ne hɔ ka kyɛ Acts chapter 4 verse 4. I say nso wɔn a wɔte asɛm no mu bebree gyidi na mmarima bɛyɛ mpem num. Amen. Good. Amen. Eti die hu yɛn sɛ nipa ne gyidi yɛ no nkonkron no ɛfa nipa no so mu wɔn ka asɛm no nkonkron na mɛka ho a nkomu ntimi nka wɔn ka yɛ no nipa gyidi yɛ a ɛkyerɛ sɛ wɔn witness the New Testament church na dansidi wɔn die no nipa 5,000 nipa 5,000 ɛna ɛde wɔn ho ama yɛtie deɛ elder ataka yɛ no a ɔmo yɛhunu sɛ ɛnyɛ 5,000 kwampo afei de number no koraa no na increase da bia kwa na ɛkɔ n'anim ne nyinaa yɛ ho kronkron dwumadie saa nso ne yɛhwɛ ɛnyɛ yɛnyi to sɛm a ɛyɛ adesua yi ka bɔsɛm paa nso ɛno nso otwe adwen sɛ ɔmo yɛhunu sɛ wɔsɛ na ɔmo bɔ mpa yɛ no baabi a no wɔn wɔ no asase no ɛwɔ soe na ɛwɔ soe no ho kronkron bɛhyɛ ɛdan no mu ma na ho kronkron hyɛ ɛdan no mu ma no ɔmo de yakokoduro ɛka onyame asɛm yehu nsonsoyɛ yɛ dantam a wobusa yi yehu wɔ ha ho kronkron a ɛka wɔn no ɛka wɔn wɔ ɔbra no mo bɔ mpa yɛ mu no ɛbɛhyɛ ɛdan no mu ma na ɛhyɛ ɛdan no mu ma no afei deɛ ɛka wɔn pie na wɔn pie na kokoduro na ɔno kɔka nyame asɛm and yehu the work of the Holy Spirit, the work of the word of God ɛna afei nso no witnessing yehu sɛ ɛyɛ adwuma ɛwɔ ha saa nso na asomafo ti enwɔtwe nkyɛmu ɛyɛ 9 ɛhɔ so deɛ ehunu ne sɛ wɔsɛ ɛbrɛ nipa ne nyinaa ɛbɔ ahwete no wɔn kɔka nyame asɛm ɛkyerɛ nipa nyinaa asomafo wɔ ti dum yɛnsa kyɛmu edum yɛnsa ɛyɛ aduanan enwɔtwe kosi aduanan kono ɛhɔ nso wɔka biribi afa maamamufoɔ afei de asɛm no sɛ ewura ɛka wɔn saa ɛnyɛ obiara ɛna wɔntimi nka amamamufoɔ nyinaa nso no ɛka nyame asɛm na wɔn yi nyame ayɛ they glorify the word of God afei nso nkwagyeɛ
ebe ye wo mu nyina nso dia no mo spread nyame asem no e region ano wo mu nyina okay asmafo eti do nso nchiche mo ye mienu nso ka bi say Paul say said na mamre sitie no omi dam yensa oni wo mu dwene wo nyame asem na wo dwene nyame asem no anu ano no so wo dwene nyame asem no na se wo tena sesa de a wo tumi a e wo kronkron no mu nti asem no wo dwene ho no ena wo kronkron so no asem no aka wo e mo nkoka wo nyame asem ene na se bisa no ko se e de be pa ene wo nyame asem e yo tumi kese a etim sesa wo nipa e de be nti why nti na nyame asem ne wo tumi sa tim sa kire nipa no kwasem ni yetetete ha nyina no enye ya ho odi bi ne de beduru ha wo sori ya wo kan wo ka wo beduru ha no no pesa ma wo ti asese kunkunu tumi na ho odin ene nya na ewo ene ma wo timi nante ye timpaja wo nan etimi kasa empo yete ha na ye eche onyame asem kunkunu ni mu a ye ntimi nya hwe enti kunkunu tumi a wo ye ne se ma wo timi che nyame asem na se tumi na ma wo timi hye wo nyame asem no e de nsesaye nso ye de ben eba na nsesaye e de ba no wo tenka hu se enye wo wasem o na e wo nyame asem ese nyame na de nasem wo hye wano de a ene na nkuto na eso de ben wo ka ti wo kokoro tumi a eye wo nyame asem tumi a eye ene asenka no nso da zedie no nso tumi a eye no ehye no mi enu nyina enmunya na te se omu nyina kabom eye exactly e de hye nyankopon e de enmunya great memfa asemisa we mfa nwie e wo da Collins so wo hwe Acts chapter ye hwe sene adansidie ene sene honkonkon e fa so e ma ebinom e beji asem no die ne ahwa adusun betimi asua no first of all so wo hwe Acts chapter 16 verse 11 to 15 the no ehonum na Paul ekoka nyamsem ewo Philippians na Lydia natural sem dia dance so a business woman or satire na obehwe Acts chapter 16 23-34 so Paul ne Silas e chi omkoto prison no ehon so no jailer na no wo honum so nsanchani bi si e mo no so satra na dwen sa na Acts chapter 17 33-34 so abra Paul bedru Athens no sa nipa miensa omuje asem di omka so ombeji asem na gina ba kwa no ka ho na we clergy council for no judges no we peni baako Dionysus ono nso edi asem no ebedi sa na Paul bedru Corinth and so oka asem no ma Crispus nso no obi a sabe oye obi a nenim de ewo society no mo ono nso gi asem no die yan hwehwe sene honkonkon de Paul ye adwuma ege ne betimi asua fra different people of different background omo beji asem na die yeah. Many of Bismarck Medase. I think this is where the whole beauty of mission work now comes to play. Bible say God is no respecter of person. Obia wa bie na kumam say o person onyankwaje no onyankopon e ready so beje nkwa. O say Yesu wuma obia na the text ya wo kan nyina no it's so beautiful say ni nyina emphasize this point. So if you look at the background of these people, am I just for examples so by okay the Acts of Apostles are there are multiple examples of conversion. Lydia Lydia was a businesswoman, very rich woman, or not a background a Jew ni. Jailer in so you bet maka say bia no a civil servant inti obia or ya ban juma or ye Roman or of Gentile nation. Washa Abrantian so Dionysus and Okrampo there is so amazing. Paul drew Artemis or to the unknown God or Kwaka Sama then of course say undefended home. And the Paul man difference in our Bible say home konkono share ma or man difference ni wie no. In the process no now more or more for judges no crawl more or more judges no onyankwa afa sakwa no so den asakra mo. And Abrantian so can a chat to drew courage and synagogue so no ye penny. And the additional person of the Mayan say, Hong Kong Chrono say, but in Quajia, one shedder and selected said, these are the groups are Major Monkwa. Yes, we were my na. Now, the all free, you want to say, your neck Hong Kong Chrono Beka boom, we work with him
in the work of mission. Where Juma Bia, yes, on fan share yansa. And none say, wo betna se no waka say, oh, sa nipa we dear, there is no way say kwaje bebana ne fie. And as a sa nipa we dear, ne born in so too much the Holy Spirit no intimunya no. And yet no ye Juma. Who are say yes or yes saved, no who to be saved no. And no yet the work of the Holy Spirit. Now as of apostles etre say, onyankopon evidence say people from all various background no etre say obia se ne otie bia no se ma ye ho kwan a hon konkron no betuma gye se sa ma ye ho kwan a hon konkron no betuma yusu ye e de agye obia nkwa. Great. Meda moase se mayade pa ye de adisian e betwe hase agidifo ye bema munyina nso ye beda munyina nso ase se monyi mafidie amfri hase aye ne mo ayesa adisian ayi na me kai mo se sa adisian yi London Ghana memenda akwahefo sabasku na afecho sem no pensem mu opese otie sa adisian ya obetimi anya ye wo YouTube London Ghana SDA Church, sa na Facebook also London Ghana SDA Church. Apart from that, also we share a screen as here. We say 3ABN and 3ABN Ghana and have Hope TV Ghana. Omo fasa jumadie yi. Se ope akwankyere ana se ope asembisa bia susue biara we pese obni adusua yi benya no bia no. Sha numbers bi ebegu ase ho no otimi free bia. Obenyo obi ona obedi nkita ho na afi yeso ye no atimi adi nkita ho onyankopon enhira mo adisua di abra no ye adisua etoso enum ye hwe adansidie a honhom taachi obekwa kodi adansi o ba se honhom ntaachi a entimi ye de entimi ye tisade asuafo ne de ne ye ma ye ho kwan na honhom no mo direct adansidie ene ebetimi aye nkonimdifo onyankopon enhira mo dasende ye de adisua etoso nsia so e de bebre ma ye nkate ne na se pastor be se hira so amaye ye kwa ye da wasene ode bedru am ye hunu se dwumadi a ye di sadansidie pa ne akraje adwumade enye ya ho odi enye nyansa enye nimdie eye hu kronkron dwumadi ye sere obo aye na ye ntie hu kronkron no enne na ye nkɔ hu kronkron no soma na ye nye hu kronkron no adwuma ye ndi hu kronkron no ho nkɔmmɔ entwe ya dwene ne yakoma men wawrade bebre hira ye na ye ne yetiefo nyina asɛm ye ntie ase ye ni ye hunu sɛ baabi biara a wo ne nea wo ye bia no wonyame ho hu kronkron ene di mu akotene e wakraje adwuma mu wo Jesus Christ di mu nti amen. Amen.